was a far more share of him so TV. Ya koso ama mo nyina de toche ye boma mania sene ya kwesida etoso enum ewo afi emu na nyame adawroma na num adawroma dwende nyina ba wiye ani papi edoma hodo aban mu mpanyimfo ahoho omo nyina de omo ne kire dwumade na se a obema akotoko hene ade toche na oni no esom ye omo mo baaye no ebi eye asante memu ha ejina tukom heban boso Ashanti Regional Security Council amo eba bechi akotoko hene eni no edi ade afi His Excellency Yanko Vedanov Bulgaria ambassador anase Bulgaria omanam senior o omanganemu ono so eba ne kotoko hene ebedi ade ema ne yefefe afi nananuma chankonya o se hwiyoso won sutu dom ema obechi akotoko hene eni no edi ade onum eka ho bi ena baaye afi asantema ekua omo ewo North America omo so ebechi akotoko hene eni no di ade ena His Lordship Justice Brobe ono nkasa entumi ama ne mom no ade nana kwaku amankwa sa akwade se wi ahene eni besi nanan ema omo so ebechi akotoko hene ewo ena dwumade no emom ena ela nana Pinaman Livingston we see you koko anase edmekwa omiye chocolate ewa America memo ono so ne dom ebechi akotoko eni no edi ade na Diamond Club Kumasi omso beyi sika akra eboa Hill Confarachi project no ena sa donation no omde break akotoko hene ena kane ball bonia no si akan ma Kumasi Asante kotoko wasanso si akan ama Ghana Black Stars pen wa koma ne asi akan bebre Samuel Inkum ono enso baya one kotoko hene ni Asante mabobom edi ade enti wenom ene nipekuo ankrankre ene ekwa hodo a ono munyina no ede omani munyam ebeta kotoko hene chi na edi ade jwende nyina bewe ama kotoko hene otumfo se tu ababio one nananom konyasofo omo sorry bibia akoso kama totin elonte hanedwede no yede ni nyina esimi elonte ekwa horo bebre ena kotoko hene na ni swade hunu so sese konfanoche ayresabia no opa hontoma na osre nkrofo so bia meye na dom no enipa no bi enne omo diskan bi abre kotoko hene Samuelinkum afei Diamond Club eni kwa hodo a omo baaye no omo nyina enso ede omachede enom sika aba be sokotoko hinasi ewo Hill Confarachi project no me uranti mame so no a ne boso chira man boso fo wo se ya fa na sumo se ye wura so no a onu abrebo Confarachi na yere sabia no ye wura Confarachi foto wa pejado ne ho dwire no wo musa konfo no boa wa abade na nso ontwan wono wo yi no wo dika ebe yi no wadi ache ewuransa to ba ya wone dom bosom na se ko chefia mekun ene wodu ha wo so ba ya ne bonisa adaka ono kontakwo ne de nu le wo ha no de beso ewuransa so bro se de wa force wa se ne se wa doma wa sabu konfo chama konfo adoma bu sabu otimo baby adoma se na kosi dei wa chama na asuma no so oma wa finisi apa oma otrinkwa sabu gusubo mpaye mawo so tawachi ko de senyina mu na adoma bu de wo ye ni gina so ni di achire na titu ne sabu konfo lo chia wo se je hwe na sabu yen sisi no na fedwo so enye sabi man pedibi ansisi no so won transe ma konfono che sabi ebubu to wa utu nai ko is ye ma so bia moa olufo se sabi onu anso so omo se koku no je mo de no se do se bi ko na de wa ye no ya me bofsum no sabi o ma so ane dia sin na so se million wa ha wa da mo bu do tu no se fe fita se na wa da mo bu o so wo ba ha sa ba bi o so mu don de nyodu ochi sabi o yibia be yanko so sine me mawo anasa fo nyodu ochi wa da mo bu do ba so so a sna pentu nsia wa da mo bu da bon pa ye dan da nyina
and then you saw home or Adam Blue. So for Donas, boy, Obana era. Nananum, when you pray, Chama Confoy. Yam pray no Yam pray, Chama Confoy. Pacho yani ejina he efre Diamond Club mema ne ema ekuo ayewa santimema eti se ewura si konfanoche aya sabia yensisi yesuso esese eba na yebeye famidie enti ne yeba ya yekuta ensemska 5000 otufo bo mu ade na santimema bo mu ade oninsa pentu mienu na eba ya Anantisian. Mr. said the Diamond Club. None of them, a man of Makama Bomu. Almost said, I don't know where they are here in my Santa Maso. Now go follow today, no more tea, Mr. Levian Tintra. The Bible says, was on by a million a junum. Can this kind of million junum? I don't know, but we say, no. Wabu Boma dear, and as I tell my Boma dear, or more at the touch. And on one hour, and good inside so pen two. Wadama, Mienu, no a vessel on the blue. Two for the massive. We might woman and Caho, what's it? I will come home and say, no can home you. Nananum, when we pray Diamond Club for ye. Yam pray one more. Yam pray Diamond Club for ye. Former Blaster player, Mr. Samuel Nkum. Nana Penkra kwesi ewu akuntompo ne afere. Betiema asantime ruati. Sene neba mijani sehirioso mahine mpanimfo ya. Nenye bibia. Eye onua neba sehirioso mahine. Ene otu ne mpanimfo yi. Se omomra na ade etwa mu no na se nko woni neba ne bedi ade nanso se bibi nti wantimi amba enene so wantimi ntentena otu ne mpanimfo nyina eye jase hene nana mensa brampa oni sehwiyo also traditional area jase hene nana ajima bedu oni sehwiyo also hene abusu apanyini wode nana kofi nkuwa soka ho Jatuafo hine wode nana yawo badu eye twafo hine wode nana kwasifori eye abontin don in adontin hine wode nana jaben oye abese hine so kan ho nana elu panyini oye chedom hine na chame from yenu ena wode wo kan ho ma mo de baaye nana sem eye tietietia oye wose sebi de yewe na santimemu ha no esombo yie pa na enne se yewe atra ba enwa no so odi fi aduonum numu a na ono ani fi so aduoson nan a otetere enye yie woso oba na de sese woye bia de hye eta yewe achi bia obeye na enchei ena yewe okopa konfanochi hi konfanochi hontoma na yewe kasa wose wo hwe Ghana mamu ha enkroto no ye din siasese emudu mienu die konfanoche eno moba na konfanoche na ye de sabi yare esabia no to no wanyare da e ka papa na koma pa na nei so ko konfanoche a uhwe enipa du a ejina ho a emu ba ko de omuka sehwi kasa ejina sehwifo eho eno mu nyina eba hospital enti sehwi aso mahine yebinti no antimi ama wasit senne so abade oni ye ready bedi ade eye ono ane snap pentunsia eye whisky strada eye de oni ye ready bedi ade no
na he Confanoche project so ɔde ho nteboa bae wɔse ɛnkyɛ yɛwura obetodwira nti wɔde aboa kɛseɛ ɛka ho aba sɛbi de yɛwura yɛ no sɛhwiman ɛyɛ sɛhwiwi ɔsoman no ɛyɛ ne fɛ bebree na nsɛn asɛm bi si deɛ ma wɔn bɛsi wɔ so no me de yɛwura na dawoma otu ma mekɔɔyɛ sɛbi osi dormitory ɛfa nipa maako ahanson ɛde ma sɛhwiwi ɔsoman hini nti wɔde hyɛ kuro no animonyam ɔman hini se ɛnɛ sɛ ɔtena se ɛnyɛ yie nti ɔbaeɛ a he Confanoche no wɔde kane sika no 3 billion ɛyɛ ɛnyɛ sika 300,000 Ghana cedis ɔde bua ɔpapa sɛ ɔmfa ɛmoa he Confanoche no ɛnɛ wo sisa kɔ aba fu sika no a ɛyɛ bɛyɛ $20,000 ɛna ɔde bua ɔpapa mura sɛ yɛ ɔso man hene ɔse ɔntumi nyɛ ɔmu da biribi a ɔyɛ bia wada wɔma wɔtawakyi paa wada wɔma na deɛ wɔsrɛ ɛyɛ ɔmpaeɛ sɛ baabi a ɔwɔ no wɔbɛbɔ mpaeɛ ama no na ne die yie akɔ yie ama no yɛ ɔso man hene baeɛ a na deɛ wɔseɛ no no Miwa misubu sɛde waba ɔhene ba asampɔhene wɔseɛ no sɛ ogyina ha a ɔdaroma ogyina ha ma waawo ba sɛ wiwi ɔso man hene ɔdaroma wɔse ne papa prɛko pɛ ɛnew na ɔdaroma ɛberɛ a wodi mfie aduonum nyame yɛ wadom nya mfie aduɔson nan na ɛsesɛ nkɔɔ no atumi ba na wɔbɛka ho ɛberɛ a wodi ada kɛseɛ no bibi nti na ne ho dodo no wɔntumi ama nti na wodi ada a ɔse wɔntumi ntina otu ne mpanyinfoɔ gyaase adɔnten na kyeame mmienu mpanyinfoɔ aka ho nyinaa sɛ ne kyidɔm sɛ monkɔe na ɔhene ba asampɔhene no mu anim na monkɔ ne me papa nkɔdi adɛɛ ɔdaroma ɔmu baeɛ a deɛ ɔka ne sɛ ɛdi kan ase da san sɛ ɛnkyɛe ɛna wotu sɛbe ɔhene ba asampɔhene maa ne kɔeɛ sɛ dormitory yɛ bɛfa nipa bɛsa ahanson sɛbe yɛnyɛ nneɛmfa nhyɛ sɛbe ɔmu animonyam na ɛno ne nyinaa ho aseda ɛka ho bi ɔdaroma ɔbaeɛ a ɛnɛ ɔsɛ wate sɛ he Confanoche wato din ɛno ne mu ɛwɔ mu kane sika no billion 3 ɛno nso deɛ ɔde boa he Confanoche ɛno no ɛnɛ ade yi so ɔbaeɛ a okura ne nsɛm broni nsa pantu nsia ɔdaroma risky strada afei ɔdaroma ɔsɛ onim sɛ ɛnkyɛ wobɛtwa adwura ɛno nso ɛho ahoboa odi kan de ne de aba aboa kɛseɛ ɔdaroma ɛka ho sɛ ɛdi wɔ no mu a deɛ ɔde yɛ bɛyɛ biara no ɔdaroma wode ayɛ ebu afei okura ne nsɛm ɔdaroma ɔboa mu adeɛ okay ɔdaroma he Confanoche ɛho sika ɛna ɔde baeɛ wankasa ɔba sɛ wiwi ɔso man hene sɛdeɛ watu ne mpanimfoɔ mu kan no sɛ adeɛ a woyɛ no hɔnom no ɛyɛ ne fɛ na wɔde wase papaapa wɔsrɛ nyame mpa ɛma wo na wɔsrɛ sɛ ɔno nso wobɔ mpa ɛma no no nya nkwane ahoɔden a wakɔ so na watumi abɛsom da biara sɛdeɛ ɔhene ba asampɔhene wɔsrɛ no ne buru otumfoɔ ɛdom ase papaapa nananom mɔmɛ yɛmpere sɛfi man hene yɛmpere mpanyinfoɔ yɛmpere mpanyinfoɔ
Yamia meeting Jinaha. The retired Supreme Court Judge Justice Alan Kojo Brube, they were free as one say. Oniti Namboha was it Bura when you're in fear edunum our benja sono. No, when you fear porpore eduoso nine, Odian, none home fano. There's no Alan Kojo Brube say, you right judgment way. That's an idea mumbia, what that wonder. It was it, Benini, the Bapani. Na busha for ermiame maame yebrambe gye nanem se baya yekuta boni bia wo se odwampo otuadua onie schnapps adaka isio porporpor aduonum birua ibo mo ade achami bo mwade yuru ahinkwa bo mwade ye gina haya yesen no so senya kopon ema yewura se won to supanguru so no nya from se wonu kwan wo hene a the whole world you and you ya from makokakasa preachers ni mambe ko nche odi akonwa no wonu kwan wo hene wo yere be utu no ma no ko ede bebiem ede na nyankopɔ nyama yewura eti obɔ mpa ma no sɛ hinnia no entranko be biara e wo nyankopɔ dim ede mu nyina ase Nisu obi mura da ma sɛ na sɛ wa hene wɔse no sɛ wa wa de nyina Justice Brube da ma ne ho dodo no nya sanka sɛ ɔno a ogyina ha na wɔse nyame ya adom mo tena banya so fie de nunum afei mfie aduoson nan a wonya ayɛ no ne ho dodo nti wantimi amfa ne ho amebom nanso wɔtetena enye ɔhwɛ sanka no beto no aba nso nyame ma no kwan saa na wɔse da bi ɛkya enye nti ene udi ada na sɛ wa hene ne ba panin ne mpanimfo mechisi nanam na yɛma wo nte sɛ wɔsrɛ nyame pama wo wɔsrɛ sɛ tena hɔ daa kyɛ fama no na on fan to anim sɛ ɔda so kae wo na ne wura mfiw nti ene ɔne obedi ade na wasrɛ nyame pama wo abɔ mpae pama sɛ tena hɔ kyɛ ɛfama no ɔdaroma ne ɔbaaya wo sɛ okura ne nsɛm dwampa otu adi a broni nsa pantu nsia ɔdaroma ɔbɔ mu adeɛ wakyea me bɔ mu adeɛ na ɔhenkwa bɔ mu adeɛ
nsuo maako adaka aduonum Justice Brobe ase de ono so ode ba besom enenu na eburu otumfo odumase papa Nananom Omi pray Justice Brobe Yam pray Noe Yam pray Chief Justice Brobe Nasa wa mi jina hai enya me nko ana me nam mi jina ha ma Asanteman North America me bansoso me no omsumam se me mesi bibi nchire yewura mi jina frame o se kwa me nenso ya ma buruchi apani me de se me yabuchi apani di ojina me nche bonkum ha your friend Joe Bewa. Your tosso amanyame, na amanyame, me am hunkani. Your tosso, I mean, what I say, or nana. A prade, Bapani. Franco, hima. Your tosso, me nana, the friend Kakra Bua ite. Your tosso, me kachire, your friend. A fiajiman say wa your tosu bio what you catch any dinner chin or no so de amanyame say wa your tosu also me wa fa say me nana a friend Kwame Baba say back me Kwame Ajima me offer sin for di okuta achiame pume akwasi mi nana no no to enya nche ejina ha ye ba ye na da betu ye wa ha entimi ma nana nko ani ade no na wose ye ba ne ye be ma na ade tochi ye ba ya ekuta yensem snap adaka ba ko ye de ba na ye ne nana abedi ade ye tosu bio ye do tumfo bo mu ade tom su bio achiame bo mu ade tosu bio otumfo akrachefo bo mu ade ye twato tosu ba kunu ye otumfo henkwa bo mu ade na ade ba ko a atoya koma so ne se nyina beka ya enche bia na ewura o launch Healing Comfort project. Nena nanum ye wa manone yentimi ntina because nana kan say bi say obenya nanka sabi ebru sabi aba nanka fie bia be man 100 cedis no de asiesie ho o yesusa no ne nanti ECG no ne nanti kɔ ho ekɔhwɛ ne ehunu abrusan da ise papa kwakua de abrusai enti ni aso wa amone ne yentimi ntina ho kwa eti abaya yesu ekuta yensem $4,000 American for Healing Comfort project na ye manu so ha o kire se hospital no aye kana hospital no ye mo ani ensiesie ho eti se ye de asi ani so se afi bia no ye de entoboa beba beboa eti ne ba ya nananom na de enti a ye nante ye de ba ye eno no Mura misubu odama unana Kwame oso ojina ha ma Asanteman North America onana no akan ho abomatiku ye dipa wo sebe amanone ena ojina wo man na mo tu no sebe benye okan ho ne hokani nanko sebe ahima ne mai ka ho so mumra mumesi Asanteman North America anem na ene omuno media de odama mo se nche ena wa otu di se konfanochi sebe yare yemu ani ansa ne ade ansa na ye yare eno no unana se omuso mu ntimi ntina to mu nyina keka bo mu se yen kwai ne yen kosombi ne yemu abi
Tumu ba omu se konfa noche aya sabi odarma wo se ye nsomu no omu kromu nsam American sikam opepe edu hey ope 4,000 opepe $4,000 odarma de omu de bo anu no no mu se odarma enso ha afi bia ombeki kan wa bom de ombenya bia so ombesan e de aba Madam Mamuse Umujahanu, Mukumusam, Goni Sapantusia, and I did Umudi Adiano. Adama Ubo Mwadia, Wachami Bo Mwadia, Wahim Kwabo Mwadia, Wakachi Fonso Ebo Mwadia. Nana Sequame, Onia Santimano of America, Umbijan had the Museum Libru. Otu for the Massy. Nananum. Mommy and pray North America for ye. Yan pray Abusa pay yourself Kwame when in Abusa for ye. Yan pray North America for you swear.